my sin, my guilt, my shame, and poured your love. You look beyond me, oh. You look beyond me, oh. You look past my sin, my guilt, my shame, and poured your love. You look beyond me, oh. You look beyond me, oh. And now sing this song. Say I'm the one that you have shown me mercy. You have shown me mercy. You have shown me mercy. I am the one. I'm the one that you have shown me mercy. You have shown me mercy. You have shown me mercy. I'm the little boy that lost you, lost in sin and filth, unworthy yet you poured your love. You poured your love on me. I was naked and cold. I need a covering fastened to your taste. Yet you have placed me with your righteousness alone. You look past my sin, my guilt, my shame, and you pour your love. You look beyond me, oh, oh Lord, you look beyond me, oh. And now sing this song. Yes, I'm the one that you have shown me mercy. You have shown me mercy. You have shown me mercy. Oh, Koswa, Ponsam Kasiama Rade, and idiom sorry now, Monso. Ye pay Rade, and idiom sorry. And Ray and Yamra Yabisa Bibia Ferrade, and Ray Yamra was a dinner, Cedar for your Rate. Okay, kind, some 50 verse 10 or say, and more will you win in I, if you're in I am media, near your one in I Rade, dear, and more doma, and Mia. Bibiala aye rade dia se rade se so wo pe sika ne jeta aye ne dia se wo pe moja anoma e moja aye ne dia e san se e ono no ba di nyina enti wo pe bibia sa ne ma no enti no wo pe accident wo se no pa siesie wo ho na firi wo pam ne wa ya ma wo no firi wa koma mu nyina na da rade ase eno ne ase da fa wi kase a e rade hwehwe firi wo anopa ikata woni wo sori em na firi wo mu hye rade dia ne mu nyam ya ne kase na watchi akwa bato bo sumi mo woda suti ase na wo klati ase a fasida merade ipado sata ya ndora ba bibia la wo so ya wutie ya ne yanka mo ne yansori nyame a wote ase esan se ni tumi ebro tumi ni naso ayo no no ma wo kwa wo kra so ti ase aya tom bie wano Bia wana na fasida mano sene din kronkran ni munyam oni baba enka wano ntumo dia wo dwen no onna rade ase no pai dia wo dwen no onya bonya ya fo no omie na no fasida na ye me rade hey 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 I malani masuri ya ba e patara sayandara oh I masiandara Ipaya na masaka, ilevanda na masia, Yeshua Masia. Wow, why, ora so, enaba kasini uye, oh wow, yeah. And I pay washa any woso and a bancas in New Year. Oh, wow, and I don't pay washa and so you're a bancas in New Year. Oh, and I never wow, why
Siana Bakase, and we are. Oh, and I'm a power in there. And I'm a Cassio. And I'm a Cassio. Yanaba Cassio. Yadama Copia. Yeah. Yanaba Cassio. Everybody, I know. Wow. Oh, everybody, wow. Yes, you know. Wow. Yes, Yanaba Cassidy. I didn't know that you would find me this way. Oh, I didn't know. I didn't know. Oh, I didn't know. Hey, you find me this way. Lord, you find me this way. Thank you. I didn't know that you will find me this way. Lord, I didn't know that you will find me this way. I didn't know that you will find me this way. And like my love, you find me this way. Thank you. You saw your move, and I pay, and I want to saw your move. Who saw your move? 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 And I want to saw your move. Yet to say, so somebody else will walk. I want you to say, hey, I'm here, and I was so what saw your move? Akayoni magwasio sawa so yamwa akana yadani amya sawa waso yamwa eno teme for masida koma ensio anopai me for my koma anyani abusumo anopai so bibi was sidatia. Hey, I won't go on a minute, Mama. Oh, in here, why you are? Nanubi. I don't buy you for your Cedar. Yasida, come it's your empire. Young power, oh, in here, come on, and Yania Bosumo. Sadia Boyamia, Sabibi was sidatia. I won't go. Oko ane baba wo no pai ofisa wa ye wa oigazie wa ye wo manubuda ye wa ye tada da bo ye wa oti wo ya pepe man wo fafuo anopai that's it. Yama wusuda, ah, uyanimunyam, animunyam. Yopaja udinda, kabali kunilifu, so me mutu milifu. That's it, brother. Mayu ayo, oyinie, that's one. Mama wusu, oyinie, mayu ayo, hey, yabama. Anopai, Yasusana Yawuni. Now what you see, Kakania do Yanaswa. Ha! Yama Yanaso Kosa. Oyami Mama. Welcome, no. Why are you demo? I will swap Komujata. Sidama, David Yanyamuina. Niawani Kunino. Anopai. Oh, Sadani.
night is yawo. Nana nemo surati sa. Woja sarama. Nani tiriti sa. Woja wonye fita. Oya mi bania. Hey. Oya mi bania. Anapai. Oya mi bania. Hey. Oya mi bani. Oya mi bani. Nani uyawu. Ni uyawu. Ni uyawu. Ni uyawu. Ni uyawu. Ni uyawu. Ya wana pati da baba de. Choncho nini. Ya nyame kasia. Ya bibi ya wakaye. Ane ya kama. Ya nyako pono. Wate kuni mama yinaso. Wawoni asama ndo atumi akurano. Repa da da da. Choncho nino. Oh, for our God is ready of our worship. And the Islamic day. You're Rabbi Cassette. One of our people, one of our saying so. Oh yeah, one unit. Pada wasano sa. Hey, oh yeah, one unit. And for one unit, no. Oh yeah, yeah. Oh, chamas. Oba, yes. Yeah, to sano pai. Oh yeah, one unit. Jesus. Hey, oh yeah, one unit. Yes, why? Oh, yeah, why? Sit down, yeah. Oh, yeah, why? It's a mama to not come on. I won't. Oh, my. Yes, so sad. I for you. Everybody, yes, I saw the Araku. Oh, man, is so. Monshana ni munya yetusa aifoyi ese sobiara bakutuno omaniso monshana yetusa aifoyi ese sobiara obiara gudu omanisi Monshana ni muya, I boy, Tabai, Bala, Yakuti, Romanis, Yasona Riba, say, Anapai, oh, Baba, Fire, oh, say. Oh, Baba, the fire! Tayako! Yeah, we'll see! Yeah! I'm a party! Yeah, Sunaribo! Oh, Baba, the fire! Yeah! Hey! Baba, the fire! I will see your name. You're too sad. Thank you, Jesus. Yes, Christ. Yes, Abikune mama yano.
mocha anopai to me wamo Yesu ni moja no adona jia kwa to me wamo and anopai Yesu ni moja to me wamo moja no ayaya fafa amaya Yesu moja Yesu ni Abisi moja shegu kama ni panaso kasama minu miado yeah Yesu ni moja anapaya suri moja anapaya Yesu ni moja no edia do mama fo moja shegu kwa Abisi moja no Amakuba bonzu bafie Yesu ni moja no ama moja shegu enwuto moja na yami fava mama di mo usaka siapa ma Kristo oh na me so obaya dia chense asha radio no nyam de radio atim kone mama no de wa bon no pai na wa twi mo nyina ama no ho ama saba on sorry him ne handkerchief no onye de kasiewe ansha radio no nyama ye nyankopon ya tamfo anya adwene enne wo de ne dom adoma ye wa kan ya tamfo agu fama ye de kasie pa hallelujah Ebrano edu se yetie nyame asem sani atro no eka no se nyame ankwati na asem anye bibiara oyoye na asem no ebeye nipa han ehyiren esum no so na esum no antimi ani so na je nyame asem ba edi nkunumidie edi han edi mpega eba nyame ma abrabom na ebremu nyame asiesie ni bo ni nsronko tro no ama yetia se nyame nye bibi ade so de nam ne krofo so and there was CC for Bishop Abbott Saki Kwapon. So the final so Amaya High Ebremo, Yadana Kasiapa, first young papa, Bishop Abbott Saki Kwapon. Samirania Waya, Banu Tubika, Cedar Namada. I wanna do baby. That was ya to me favano. And you are it's your roti. But the mini body, but the baba body ama, and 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 the baba body ama. Oh me and ya opa. Oh, erati yada was. Nyankopon shira opi se ene kwasi adai wo nyame fie David se eye me de se ose me se brama yanko Awurade fie ene ye ma obi bia kwaba enkankamo a ene ne da di kan amo ne yesom ne mo amhwe ye was eye Sompa TV ne Sompa radio otie ye was Sompa radio eye Facebook no so eye Cedar worship center eye Facebook no so wo so a wo hwa yen e wo Sompa Facebook no so Nyankopon enhyira wo kosoa na fa ofidie no eto ho na yenche Onyankopon asem na saa bare dia me pese ye fa metimie no na ye mfa na Awurade Nyankopon ase na wotwe enche ba anso emonsem no edoso me no na ekasa no obi kra se wo okọ ye wa ama enura yenya kwenya se me mama sofo ne me mpanyimfo bi se omonko jame na me nkochia ewo yie bi ase fe se twere se me se omo no ya ne omo nso me yekoduru eye na se no ensuo ne mframa bi ehya ase se eto na canopy ni nyire bubuye na wo se na canopy ni si bobi tufo na maame ba ko canopy na bono na owu aye rushe no de no hospital and na ye ho nyina o se na oxygen esi so o kras o kɔ yi abaw na ho twenteba ti nyame hwa wo so
ɔhwɛ wo kunu so wo yere so wo ma so na wɔtwe no kɔ aporɔ bɛto a ɛwɔ sɛ wode animonyam no nyinaa ma Awurade pɛgya nsɛm yɛni nyinaa wɔ soro kyerɛ Awurade. Every hands up. As the baby will be a mema 2 minutes. The Awurade ase wɔ nkwa wotu wo ka kɔ bae. Awurade ama wo ama asɛm ɛna wohwɛ yɛn nkwan yɛ ahodoɔ so. Obi tumi sɔre sɛ ɔkɔ aba na obi de ne ka bɛbɔ no na no obi yɛ wedding. Oh yes, trader bi abɔ no wɔ takora de ato fam aku no. Oyɛ wedding yɛ sɛ enu some. The Awurade ase sɛ na wɔtwe no Awurade atwitwa agyew. And then we did the Muno, Eradama, one massem. Dayahudo also so ye. O man, you know, that's what I say. You move a many here, who be mindful for us, do what Europe, Asia, America, a be what for Austria, Africa, continent, be so. You move a bro, shy, our might be so. Also, so a bush in our Ghana, a bush in any hop. And so, you know, your mail power, mobile, I'm an hour train out, put up a 2 1. Me person be wa no na da Awurade ase da Awurade ase da Awurade woni me adi nu ye abe manawasia na me yama ye bonia ya fo obasa me dia me kai abia me free apampan swa wodi magro Adumura woni mi adinu ye Awurade woni mi adinu ye Namye samana wasia Nami yama ye bonia ye fo Obasa mi kai baby ami free Ani pampanswa wodi medrua Adumura woni mi adinu yantu sa adumura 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 woni mi adinu Ebra society nyame asɛm. It's time for the word of God. You want to know how many people are crashing radins, catch a radin, say, a brand asem obey. On Cassanchero, on my own tin, Nasam Nasem, Nasem no, a moo shida, a moo to me, or say Nasem man coqua, be one of Cabbage radin. Now, what can I say? I want Bible. So, and then Omada was so why wash and so. I watch you know, you move to 2 coin. You try to your car, try passenger casa hutu, you try 3 months, try play more. Ado de yakɔ ɔde yaba yɛde animonyam saa bere deɛ wɔsɛ wasɛm yɛ nansɛ kanea yɛ kwan so han na ma wasɛm so ɛfa hyira yɛn ɛnɛ anɔpa yi awia yi anwummere yi saa bere yi a ɛsɔre tia tumidie ne panidie ahenni bi ɛsɔre tia nyame mma a nyame asɛm ba se ya na oyi nsɛm no ɛfiri wɔn nso mu sɛ ɔse ogufo bi kogu aba ebi kogu asase papa so ebi so kogu kwanche na wasɛm a ɛbɛ yi ehu asase papa so ɛwɔ ɔma yɛ hyɛbrɛ na brabɔ mu ɛtumi aso aba papa o yesu demo ɛna yɛbɔ mpae amen. Hebrews chapter 9 verse 27 Hebrew ngoma tia yɛn kono yimo edo aduonu nson ɛnɛ yɛ mɛkasa afa tima matodin sɛ ɛda koro pɛ ɛyɛ 1 day na ɛnɛ yɛkɔ level 3 1 day yɛkɔ level 3
mama yentie onyame asem. Na sɛdeɛ ɛda hɔ ma nipa so obewu prɛko na ɛno akyi atemu bɛba no. Amen. Asofo santi mo biom. Na sɛdeɛ ɛda hɔ ɛma nipa so obewu prɛko na ɛno akyi atemu bɛba. Twerɛsɛm sɛ sɛnea ɛda hɔ sɛ onipa ebewu prɛko pɛ na ne wu akyi no atemu soso ɛda hɔ ɛma no. Ɛnɛ nneɛma bebree na ɛkɔ so awieyɛ bere mu sɛ brɔnsam ayi owuo afiri nipa yɛadwene mu ɛna ɔde awadeɛ akwantuo adwuma agyapadeɛ ɛna ɔde awura nipa adwene mu. Enti ama nipa ɛnhwehwɛ tenabea papa ɛmfa ama ne kra. Na twerɛsɛm ne sɛ wopɛ o sɛ wompɛ o onipa ubewu na ɔsɛ uwu wie a na ɛnsaeɛ. Nti asomafo Paul kan sɛ ka yɛwu na ka nsa de a ka ɔbɛtu yɛn fo sɛ ka yɛndidi yɛnnom na yɛngye yɛni na ka nipa wu a na asa. Nanso twerɛsɛm ne sɛ nipa wu a na ɛnsaeɛ. Nti saa bere deɛ bɔ mmɔden anafa otwerɛ dua no na fa nwoma ketewa bi na yɛnkɔ twerɛsɛm no mu. Ɛnɛ point a me na ɔka ho asɛm no ɛyɛ don't be deceived. Ma nipa yɛn daadaa wo. Na yɛhu saa asɛm no wɔ Galatifoɔ nwoma no ɛti 6 eyi mu a yɛnso. Ɛnɛ nnaadaa bebree na aba wiase. Ɛnɛ nkyerɛkyerɛ bebree na aba wiase a ɛnyina nyame asɛm so. Ɛnɛ nipa bebree ɛbuilde wɔn doctrine. Anso twerɛsɛm ne sɛ obi de nsɛm foforɔ ba asase so, obi de din foforɔ bi ba asase so na ɛnyɛ Kristo din a ma nipa bi ɛnyi saa nipa no ɛni. Anso ɛnɛ kame ayɛ sɛ ɛnɛ nipa bebree ɛɛdaadaa nipa ama deɛ ɛsɛ sɛ onipa yɛ ɛma nyame bɔ nipa ho ban, ɛma nipa nyini kyɛ, nyame bɔ nipa ho ban, ɛma botaeɛ nti a onyame de ne ba asase wei so no botaeɛ nyinaa bɛbɛ mu no ɛnɛ nipa bi di nipa bi akyi. Nti ɛnɛ ɛno na ɛnɛ yɛbɛwura twerɛsɛm no mu na yɛahwɛ deɛ twerɛsɛm no ka. Deɛ na Galatifoɔ nwoma no ɛka. Galatifoɔ nwoma eti a ɛyɛ 6 kyekyɛmu a ɛyɛ 7 ɛno. Mo naadaa mo ho. Ɔse ma obi bia naadaa ne ho. Onyankopɔn onsi na atwetweɛ. Onyankopɔn onsi na atwetweɛ. Efiri sɛ deɛ onipa guo no. Efiri sɛ deɛ onipa guo no. Ɛno a na obetwa. Ɛno a na obetwa. Amen. Onyankopɔn se ɛma obi naadaa. Ɛnɛ naadaa bebree na ɛkɔ so wɔ wiase. Ɛnɛ ekuo ahodoɔ na nipa bi teteɛ. Nti wobɛhu okristoni makuo ni ɔdwon kuo bi, ɛda bi ɔdwon kuo bi, ɔsɔfo bi ɔdwon kuo bi. Kuo no a ɔdwon no, kuo no deɛ na yɛ kuo no nyina soɔ. Kuo no nyina soɔ nyinaa yɛ sɛ ɔbɛnya fame. Kuo no nyina soɔ nyinaa sɛ ɔbɛnya sika. Kuo no nyina soɔ nyinaa ne sɛ onye yi a nipa bɛkɔ akɔgya no. Na kuo no nyina soɔ no ɛnyina nyame asɛm so. Sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛgye Nyankopɔn anamo akyi na wode nyame asɛm anante na botaeɛ nti a nyame de woba asase wei so no botaeɛ no abam daabi. Enti nipa bebree ɛɛtɔn wɔn kra ɛde ma brɔnsam. Ɛna wobɛhu yɛ mmabunu no bebree ne ho akɔdwondwon kuo bi a sɛ kuo no drɛse na ɔdrɛse. Deɛ kuo no hyɛ wɔn ntadeɛ a kuo no ɛsɛ sɛ wɔhyɛ. Enti ogyidini ɛnɛ ntadeɛ ahodoɔ ɔbaa warini ɛnɛ yɛhyehyɛ wɔ abɔnten nyinaa ɛnhyɛ Onyankopɔn animonyam. Ɛnso sɛnea Deuteronomy chapter 22 verse 5 no ɛka no ɔsɛ ntadeɛ bi wɔ koraa a wohyɛ a ɛyɛ Onyankopɔn no akyiwadeɛ. Enti wo a wohyɛ me a wotie me no wonne wo ho. Ɛnɛ nipa adwene ne sɛ sɛ deɛ yɛwɔ computer world, sɛ deɛ yɛ generation deɛ nte sɛ tete no. Na yɛ mebisa wo a wohyɛ me a wotie me ne sɛ
And no Onyankopɔn de asɛm no Bible no foforɔ aba na Bible no anyame gyina so na asɛm no gyina so ɛtɔ gya go Sodom ni Gomorrah ɔbrɛ nipa sehye nipa nyame asɛm ogyina so wɔ Noah na no tɔ nsuo 40 days ɛnra nsuo tɔ bɛ 45 minutes na mframa ɛbɔ yɛ ka no pɛni nyina ebubu no na nipa etwane we nyina ɛbɔ nipa kɔkɔ sɛ debi riba na onipa ontimi nwane mfira just 45 baby a ya back yɛ ka kora yɛ nya yɛ betu kaa no kami tu kaa no papa bi sɛ dabi men tu kaa no sɛ ewie bubu tie na me pasa me ka kyerɛ wɔ nipa bi daadaa o ɔde sika nkwa na ahyɛ w'adwene mu ɔde yiedie nkwa na ahyɛ w'adwene mu anso so sɛ nipa no ɔmfa nhyɛ w'adwene mu sɛ Onyankopɔn no ɔbɔ ni wiase no fa n'asɛm no nante na ɔde n'asɛm no bɛnante de a ɔno Awurade deɛ waka fa wo ho nyinaa no ɔno Awurade bɛma no nyinaa bɛm ɛnɛ du kwasiada na obi ama asɔre a ɛnha no ɔba asɔre na ɔyɛ later ɛnha no enti yɛhaw no soso no ɛbɛdɔɔso Onyankopɔn sɛ mɛma wasi dan mema wo nnam ɔbɛtwɛn yɛ ama sika no aba na wayi wo afiri hɔ yɛnhwɛ ama ɔnyafoɔ bebree a ɔmo aban baayɛ a na sika gu hɔ a ɔmo wugye sika no yɛhia sɛ ɔse na ɛbɛba sɛ wobɛdi me mmara ne mahyɛde a mehyɛ wo na yi nyinaa so de a me nyame me nhyira yi nyinaa bɛba wo so nhyira na ɛyɛ nkwantenten no wo nsa bɛka nhyira Nyankopɔn sɛ wɔn ɔne wo ham no ɔne ɔmo bɛham nhyira ɔka sɛ akodeɛ bi ɔbɛbɔ atia wɔ yadeɛ akodeɛ accident akodeɛ ntɔ yadeɛ bronsam yadeɛ akodeɛ no ɔma ne nyinaa no ɔsɔ bɛma no abɛm in other words sɛ ɛbɛba sɛ ɔmfa n'asɛm no nyɛ adwuma deɛ akodeɛ bi a ɔbɛbɔ aba wo soɔ no Awurade na ɔbɛma no agyina enti ɔbɛyɛ dɛn atete bɔ beturo ɔsɔ de bɛma wo yɔnko ɛna agyapadeɛ bebree na amanfo abra pa a ɛna wawu agya no hɔ na panyin bi paa ba ma anim na ɔyɛ ɔhene na duru sɛ Nyankopɔn pagya no ade a ɔbrɛ ho sika no baeɛ no wawu agya no hɔ kɔ berɛ biara meka sɛ nana no te ase a ka deɛ ɔbrɛ ho no ka wanya no berɛ so aba ate enti ɛma obi na ada na ɛnyɛ obiara na nyame bɔ ne ho ban ɛnyɛ obiara na nyame soma abɔfoɔ kɔ ne fie Bible sɛ nipa yɛfrɛ ne sɛ colonials onyame soma abɔfoɔ kɔ ne fie ɔyɛ sogyani deɛ nanso Bible no di ne ho adanseɛ sɛ saa sogyani no osuro Awurade ɔne ne fiefo nyinaa ɔhwɛ sɛ ɔde nyame asɛm bɛyɛ adwuma enti nyame soma na abɔfoɔ kɔ ne fie enti wo a wohwɛ me a wotie me nyame bɛtumi asoma abɔfoɔ aba wo fie deɛ na woyɛ ɔse na ɔyɛ mmɔborɔ ho ade ɔse na ɔbɔ mpaeɛ dan nyinaa na yɛ generation yɛhyehyɛ program watch night koraa ma asafo no a obi wɔ ho hia sɛ ɔbɛba na mmerɛ biara meka kyerɛ wo sɛ framabɔne no nya ma wo nti ɛyɛ wo sɛ biribi ani hɔ na da mframabɔne no bɛbɔ no saa dan na wobɛtie mu afrɛ Awurade nyɛ wo so enti ɔse yɛmmɔ mpaeɛ daa na yɛnkɔ nso wiem yɛmmɔ mpaeɛ na yɛanyera enti ɛnɛ nnaadaa bebree a bɛwie ase a yɛdaadaa nipa ama nipa a Onyankopɔn bɔɔ woɔ no nipa nhu n'asɛde a ɛsɛ sɛ woyɛ Onyankopɔn sɛ dan nson na ɔde bɔɔ soro dan nsia na ɔde bɔɔ soro ne asase ne nyinaa wieɛ 6 days na da ɛtɔ so nson the 7th day no ɔno Onyankopɔn de homeɛ enti ɔse ogyidini biara okristoni biara ne ba biara da ɛtɔ so nson no ɛyɛ ɔno Onyankopɔn home da enti emu no manyɛ adwuma biara ɛnɛ da yi ɛnɛ yɛnkɔhwɛ Ghana yɛ market ahodoɔ ne meetings ahodoɔ kwasiada
ɛna nipa yɛ meetings kɔsi ada anso yɛ wɔ som bi wɔ hɔ a woka kyerɛ ne sɛ yɛnkɔ na yɛnkɔ yɛ meeting na ɔbɛka kyerɛ sɛ ɛbɛra so a mede kɔ akɔyɛ maa sɔre mmerɛ bi na meyɛ me kaa ɛwɔ aso ase na me ne sɔfo yi ma mo nyina kɔ bi a mepɛ ntɛm akɔ program nipa na ɔyɛ kaa no ɔyɛ muslim edu time a ɔkɔyɛ sala na waka kyerɛ sɛ ɔkɔyɛ asɔre aba sɛ ɔnya me kaa ɔse yɛntutu kaa no nkɔ na ɔkɔ som ne Nyankopɔn. They pray 5 times a day. Kristo ni a wohwɛ me kwasi ada baako obi hwɛ me obi tie mo kɔ asɔre akyɛ over 5 months 6 months 3 months and so nyame na ɔbɔ ni wi ase no ɔse deɛ ɔbɛsɛe homeda no sɛe na ɔno Awurade bɛsɛe no nti ɛne nipa bebree de asɛm ahyɛ brɔnsam ɛna brɔnsam na ama opportunity yi efiri me nsa brɔnsam na ama contract wei ɛyɛ millions of dollars efiri me nsa akɔdi matamfo hɔ akɔdi nipa bɔnefoɔ hɔ ɛnyɛ brɔnsam brɔnsam na atɔ yadeɛ wei ama me ɛnyɛ brɔnsam ɛyɛ Awurade yɛwɔ deɛ brɔnsam yɛ ɛna yɛwɔ deɛ Nyankopɔn nso so yɛ nti woka Deuteronomy chapter 28 from verse 15 ɛkɔ ne nyinaa yɛ de Nyankopɔn na ankasa yɛ yɛwɔ deɛ brɔnsam yɛ nipa ɔse ɔbɛsɛe wɔn nsa no adwuma na wo ne nso so ɔbɛsɛe no ɔka ɔsɛ nkafoɔ nwoma no ɔse yɛn mu bebree yɛahyɛ bɔ sɛ yɛni bɔhyɛ no so a ɔbɛhwehwɛ bɔhyɛ no afiri hɔ na bɔhyɛ no bɛda no wo bɔne na ɔse adɛn nti ɛna mensɛe wo ne nti nipa bebree ɔbɔ mpayɛ sɛ dɛn nyame mfii no. Praise him the Lord. Enti ɛna meka kyerɛ sɛ dako pɛ ɔhaw bɛba na yɛka owuo ho asɛm no last 2 weeks me no kasa fa last week sɛ owuo no deɛ wɔ ahodoɔ mmiɛnsa ho na owuo ahodoɔ mmiɛnsa no mmienu deɛ ɛkɔm asoɔden ma ho ara na sɛ owuo mmienu no ɛba wɔn so ɛyɛ honhom owuo spiritual death ɛna after death owuo pere no nipa group mmienu a wɔyɛ asoɔden ma ɔmo sɔre tia nyame asɛm ɔmo ni nyame hyehyɛ so sɛ nipa no mmienu nko a na saa owuo no ɔmo bɛnya na owuo baako a Onyankopɔn ka ho asɛm sɛ dɔteɛ mu ɛna oyi onipa firi yɛ dɔteɛ mu na nipa bɛsan yɛ akɔ no saa owuo no ɛna ɛda hɔ ma ogyidi ni deɛ ɔnyɛ ni de nipa bebree a yɛte ase ewuo na apɔmuden ewu na ware ewu na hyɛbere ewu na adwuma ewu na aboafo ewu saa owuo ni nyinaa yɛ Nyankopɔn na ɛde ba ɛyɛ asoɔden ɛna ɛde ba nti sɛ bɛba sɛ nyame asɛm ɔmfa nyɛ adwuma deɛ ɔbɔ ho ban na wɔtwe ne nyinaa ɔsoma na abɔfoɔ ba wo fie sɛ ɔse bra na bɛsom no na aduru anɔpa a yɛda Awurade ase yɛsɔre Awurade yɛyɛ worship aduru anɔpa a yɛyɛ Bible studies yɛkɔ adult Sunday school yɛkɔ yɛakyekye mu akuakuo na yɛsua nyame asɛm na saa bra ne deɛ ɔse wapo no ɔse menka nkyerɛ wo sɛ onipa yi ɔno Nyankopɔn asɛm ɛna wapo yi you should whether ɔkaka ɔse na wo nkwa no ɛwɔ hɛ nti nipa bebree wo nkwa no ɛte sɛ kuhyia no anytime ɛbɛtumi te atɔ ama no apae danna mekyerɛkyerɛ daeɛ mu ɛwɔ Sompa TV so sɛ daeɛ bi a wɔso na Nyankopɔn amoa wo a woyɛ dɛn you will die prematurely woyɛ dɛn yɛade bɔne ɛbɛka yɛwɔ nneɛma bi wɔ Nyankopɔn nkutoo na ɔbɛtumi ayɛ dɛn agye wo afiri mu yɛmu bebree yɛadwe nyinaa ne sɛ ɛwɔ sɛ menya adeɛ wei nyinaa menya ne nnɛ deɛ nti a yɛntimi ne nyame asɛm so nyinaa yɛ sɛ yɛmu bebree yɛpɛ yɛ bibia ntɛntɛm mepɛ mawareɛ ntɛm mepɛ sɛ mesi me dan ne ntɛntɛm mepɛ sɛ metu kwa ntɛntɛm mepɛ sɛ meyɛ wei ntɛntɛm menya position wei ntɛntɛm Nyankopɔn de mmerɛ ne nna na ɛyɛ na ɛdeɛ enti yɛnka ɔsankafoɔ nwoma ti mmiɛnsa yi mu baako kɔsi du baako no yɛntie deɛ Nyame ka adeɛ biara wɔ ne berɛ a wahyɛ no adeɛ biara wɔ no Nyankopɔn ne mmerɛ a wahyehyɛ na ɛberɛ wɔ hɔ ma adwuma biara wɔ soro ase ɛberɛ wɔ hɔ ma adwuma biara wɔ ɔsoro wei ase
awo wɔ ne brɛ. Ɔse awo wɔ ne brɛ. Na owuo wɔ ne brɛ. Owuo soso wɔ ne brɛ. Ɔtɛ wɔ ne brɛ. Ɔtɛ ɛwɔ ne brɛ. Na deɛ watɛ no tutuo wɔ ne brɛ. Deɛ watɛ a otutuo so wɔ ne brɛ. Okum wɔ ne brɛ. Okum wɔ ne brɛ. Na ɔsa wɔ ne brɛ. Ɔsa so wɔ ne brɛ. Bubuo wɔ ne brɛ. Oguo wɔ ne brɛ. Na osie wɔ ne brɛ. Ɛwɔ ne brɛ. Esu wɔ ne brɛ. Esu wɔ ne brɛ. Na seleɛ wɔ ne brɛ. Sɛdeɛ wɔ ne brɛ. Abobodie wɔ ne brɛ. Na asa wɔ ne brɛ. Abotuguo wɔ ne brɛ. Na aboa no boɔboa wɔ ne brɛ. Atuyɛ wɔ ne brɛ. Na atuyɛ ntetemu wɔ ne brɛ. Ɔhwehwɛ wɔ ne brɛ. Na ɔyera wɔ ne brɛ. Nhwɛsoɔ wɔ ne brɛ. Na otuguo wɔ ne brɛ. Osuane wɔ ne brɛ. Na ɔpam wɔ ne brɛ. Koomyɛ wɔ ne brɛ. Na ɔkasa wɔ ne brɛ. Ɔdɔ wɔ ne brɛ. Na ɔtan wɔ ne brɛ. Akodie wɔ ne brɛ. Na ɔmanyoyɛ wɔ ne brɛ. Mfasoɔ bɛn ana deɛ ɔyɛ adwuma no nya no deɛ ɔbrɛ no ho nyinaa mu. Na ɔho na ɔbrɛ adwuma Onyankopɔn de ama nipa ma sɛ ɔmbrɛ nyɛ no. Wayɛ adeɛ nyinaa fɛfɛɛfɛ ne brɛ mu. Bio nso ɔde mmerɛ santen ho adwene. Ɛyɛ. This is to 11. Enti ahwɛfo ne atiefo a wotie me. Die nti a ɛnɛ ɔhaw ɛto yɛn. Amane ɛto yɛn ɛnyɛ nduru bere a ɛsɛ sɛ ɛto yɛn nyinaa ne sɛ. Onyankopɔn na ɔbɔ ne wiase. Ɔbɔ na wobɛdi n'asase so. Ɔse da no dura. Ɔse da kɔkɔra nyɛ dɛ ɛntɔ so. Ɔse yɛnhwɛ ɛpo. Mo a matena coastal area. Sɛnɛ ɛpo se bɔ asorɔkyɛn. Ɔse wato hyeɛ ama po. Sɛ po hyeɛ yi a mato ama wo no woduru ho a wontimi ntena. Enti naano na ɔka kyerɛ Job sɛ wobosome dodo a wobɛdi n'asase so nyinaa na afei dodo nyinaa Nyame de aka ho. Na berɛ no so a wontimi mpa ho. Enti ade nti ne yɛ mu bebree yɛ mmerɛ no nya nsoɔeɛ a ɛne yɛwu. Yɛadwene sɛ yɛyɛ pɛ sɛ deɛ yɛyɛ pɛ no na ɛmmerɛ mu. Ɛnyɛ wo pɛ, ɔse Nyankopɔn pɛ ɛna ɛnyɛ hɔ na ɛnyɛ wo pɛ. Ti Yesu Kristo kura wɔ owuyaw mu. Yesu Kristo wɔ amanneɛ mu na wɔbɔ mpaeɛ sɛ Awurade gye me, Awurade gye me no. Deɛ Yesu de twa toɔ ne sɛ Awurade ɔpɛ ɛna ɛnyɛ hɔ. Enti Onyankopɔn pɛ ne sɛ ɔde mmerɛ ne nna ɛna ɛyɛ n'adeɛ. Ɔsɛ obi deɛ ba anɔpa, obi deɛ ba awia, obi deɛ ba anadwo. Ɔse wahyehyɛ ne pɛpɛpɛ. Nti ɛnɛ kwasi ɛda yi ɛnɛ obi okɔ Central Market a obi a ɔyɛ ogyidini ɛnɛ ɔte hɔ a wabie ne shop a ɔpɛ sɛ sika no ɔnya ne nyinaa na da yi. Nti ne Nyame bɛma wanyɛ sika no anso so owu yarebɔ ne owu yadeɛ ba abɛbɔ wa ɔno Nyame ɔnsia no kwan. Nipa bɔnefoɔ tena ase ɛbɔ pɔbɔne fa ho bɔ pɔbɔne fa wo ba ho bɔ pɔbɔne sɛ ɔmo bɛha wa ɔno Nyame bɛma kwan ama amanneɛ no aba wo so. Na wonte deɛ borɔnsam ɛka kyerɛ Onyankopɔn. Borɔnsam naka Satan according to Job chapter 1, Job chapter 2. Ɔka kyerɛ Nyankopɔn sɛ ɛyɛ wo ɛna number 1 wɔbɔ Job ho ban. Number 2 ɛnyɛ sɛ wɔbɔ Job no ho ban kɛkɛ wo. Ɔse Job mmoa nyinaa ne mmoa ne nnwan ne nantwie nyinaa Nyame na ɛbɔ ho ban. Number 2 Onyankopɔn na wɔahyira Job ne deɛ ɔwɔ nyinaa. Enti Nyankopɔn ɔpa yi saa bambɔ no na yɛhwɛ deɛ bɛsi. Nyankopɔn yi bambɔ no just 24 hours. Ɛsi gyɛn sɛn 24 hours. Me no na ɛyɛ chapel no gye me so. Nyame yi bambɔ no sɛ 24 hours. Da kɔpɛ 24 hours no ɛno na Job kaa no ɛyɛ Job chapter 27 sɛ mekɔ akɔda no na meyɛ ɔdefo. Mekɔ akɔda no na mewɔ mma 10. Mekɔ akɔda no na mewɔ nkoa no mu bebree. Anso adeɛ kyeeɛ no da foforɔ baeɛ no 24 hours na mada no hiani na mene bibibi agu. Memɛ nyina wu da koro. Memmoa nyinaa afiri me nsa. Enti deɛn na ɛsɛ sɛ wobɛyɛ a Onyame bɛbɔ ho ban. Nti hia sɛ woto w'adwuma mu meetings bi wɔ hɔ a yɛfrɛ wɔ aka kyerɛ nipa no sɛ saa da wei mede yɛ dɛn mede kɔsom Nyame. Meeting ɛnyɛ after church a meet me ma. Ɛyɛ me ya
Say, me master, me nene nante o kyerɛ me adwuma wɔ afiri mu nyame fa ne krensi. Me nene yɛ adwuma wɔ asiada. Ɔno ankasa bɛka sɛ, kwaku deɛ ɛnyɛ ade ɔbɛba. Bɛɛbi kura na me kɔ asɔre bia yɛka magye sɛ mu akokɔ so. Hia sɛ wobɛsom nyame no ɛyɛ sɛ ɛda hia dam ɛda yɛbɛto bɛma bi. Psalm 91 say bɛma etu na mawi akete obi hwɛ me otie me na ne kunu na ne ba ne nua na ɔnyare obi na to bɛma bi. Mɛrɛ bia meka kyerɛ mo sɛ borɔnsam hɔ and now Mamma call adult Sunday school, mutual number was a normal cast answer. Ka onyanko pon cancer on mine and said, Mamma, some yame for fruit and canoe. And in Yanko pon and Casaka, as I say, I was sweet, the one yame for fruit was. Oh, some more. Your born is Sam Cassiano, on Yamema Wuhunu, Nasamu Hunumu. Now wait to me the seminar Nante, Nawanya. A home ama okra adenti na obi baba otemetete no wawurade na wache ne tirensa na wa ma aware obete da ko na nase atwitu aboni tuogo enti de awobere ho no nyame ama ho ban ama wa ebe firi ho nsa obeti metete ne baba ma e de ne sika nyina ya investment man na ne pagya no na ne be adwuma okofa oba bronsam timi gura oba ne mu na oba na nkasa de ewuturu egu na dua ne mu ekuno na yesu na nkasa ne esuafo ne te esuafo maako dumie se bronsam timi ba bi a yesu te ebe wura Juda Iscariot mu ema yesu ka kire Juda Iscariot se de opesa wo ye ne and the other me no me ne problem ya me beti ma be wura o business partner the other years to do I hear that go for first penny now the obe si bronsam no kwan ama no say nipa no so na wo som no wo ye bibia ma na e how wa wo hwe me a wo tie me the whole of this year we are on the 6 months there na why yem fa so be na nyame anya fa wo dem fa so there na why am invest obi aye investment so be faso enti me no mie no so ye nyankopon investment ento kan koroto fo ngoma na o se ye onyankopon afu ye ono nyankopon na dwuma ye boafo enti nyankopon aba na afu mu a okwa afu ma wonya nuama enti nyame aba wo ntia de na nyame benya o de ko isa onye ote wo nchen se ese nyankopon so ye na afu wo ye na dwuma ye boafo enti 6 months de na nyame anya fa on sa won temen kaza enti obi ba to kidney yade bi yade a ye friend say cancer yade nyankopon na obesi ho kwan no nyame be twe ne ho ama yare na ba nyame twe ne ho free Job nchen no just 24 hours na Job adane mobo na ne nanfofo nyina apo no e na wo apo modenti na ye wo se nipa do ade a wan hwe yi a obi mbesra wo nti wo a wo hwe me a wo tie me say emma obi na da ho and the point is say don't be deceived and then ye wo level 3 one day nti na me wu anasa enye obi aso na ewu ntem fa hye wutim enye obi a na ewu ntem bo ye hiani oni baby da afo timinya 100 years to da wo na ma ya hwe posters no so well, one thing, only baby that or that container 110. And you'll be on a wound time. Now, 110 or however a tone. Obe show woo and so soon you and to a catcher that can say, Memo ya kuboni mo kuboni, Memo wa boss a san fast and so. Ni pabone for whom are on coon, a boabone for whom are on to one,
Only Jatabeko could impunimpu, Obeshia Paton, Obeshia, Obia Tritre, on few, and Mamma one children. The Biameka, and my papa and two for Mumba baby when you need to know. And my papa and say, Wagon. Maybe when you need to a mamma and say, Wagon. Maybe when you need to know, or you didn't say, Wagon. And my Ukunu and say, Wagon. I same be a Enyan, Copa, Samson, the Panoka, home. A cool baby now woman, train who flew cool. Oko would have cool Bible say. O Bible this way I say. What I she must say. And no number of grandma or ma. And then a month will be the ma say. And ye be a baby or your bronzam. One I watching in only down in a matty field Kurana Shanema. From Monday to Friday and a working day. Weekends and also no I don't cool. Or call Regia. Or call Regia. Nesikana open all the year. And till Korana or Moya or Dachino. And I'm crying and crying in a white job fear. I'm off for nature one and do bonino. And to what was show me, I would tell me only medal fear. And Yamia Chow Mano, and now watching Crass and Grano almost say, I will you. Only Uncle Ponsa main country or say, O Mano Bebu, Munina Wakonta, and two power bottle the Yapara boss at day. So one share o maye or sit chera abo frano de ben kwan papa no na wonyini a fo and I'm for baby nipa e da down and na mo panyo manyina tentem mo panyo manyina tentem o be kan tem obo obenyina drum panyi fi bo a wan kasa crown team talk dem o man na o hwe wo no o mo no mo be talk papa ama wadem o man no omu be sefi papa eden ama onyankopon kan say Abraham asenimu na yebenya Israel busuaku nyina o say Abraham be wa dode say empoano anua Abraham na nkasa wo say nipa nyankopon say ne mu na yebenya wiase ebusuaku nyina Abraham na nkasa wo say one Hagar wo one Ishmael one Sarah wo one Isaac and oba fufuro ko no Sarah ni wuachi no eno so ne oba no ko 6 enti ne manyina wo mo asase so mo say 8 6 no kura de Nyankopon for mo anka ho oyi o mo firi mu eja wo kwan nyame nam ne baba ko be Isaac so eno ne chechire abusuaku ni nyina bon se ma Nyankopon and then me no kasa say hear the word of God. Believe the word of God. Nipa bebere wo ha. Asem no de obete. Anso onyi asem no ni. Se woti asem na. Enti mu bebere mo da ne atorofo ne akontoponfo na mugu asore ya. Wo hwe nyuntuni tura wo twa. Wo hwe se na nyuntuni si twa ntoro. Wo hwe se na de obotwe ni si twa ntoro. Se ne makuo ni pe twa ntoro. Se ne eda pa twa ntoro. Se ne osofo pa twa ntoro. Na nyanwa sa asofo no mu bi mpo a ojina nyame altar so ka bi a ope efie bi ope ntino na ode nkomo hye bi aba sana be ode benyesika enti o ba be wu bibi se ba be tom sana be obenya ho sika enti enya nwanwa ene asofo bebre adan kontomponi anyontumfo ne twenefo bebre na me ka cho se etro bi a wo betwa bia no woti nyame fie no twa ntro fa hye wotim se wonya nyame ba wo Nyankopon adekra wo se wo ye boronsam badada enti wo hawo wonya nyame ba ye fie die o Nyankopon na nkasa eka e wo John chapter 8 verse 44 enche na me de masem ba wie tie ni ye don't be deceived wase ye man ni nipa dodo achi nkoye bone Yohana sempeti mo twuche madua 99 modie moagya mo firi ne mo ene obonsam moagya mo firi ne mo ne bronsam na moagya no akonode na mo pese moye moagya no akonode na mo pese moye ono na oye owudifo firi mfitiase ono na tie word o use also oye ewudini firi mfitiase earlier the beginning ashase na oye wudini na onyina nokore so efrise nokore ni ne mu se oka atro semo a oka atro nsema efiri ono animu na oka efiri ono amu na oka efrise oye otorofo
ne atoro agya ɛne atorofo nyinaa agya nti wo a wotwa ntoro watwa ntoro saa obi awale egu watwa ntoro saa obi koraa no na bɛma bu sɛ ɔbɛsom Awurade na wonte ɔsɔfo panyin sɛ obi sa no sɛ na da bɛn na sɔfo panyin kan ya mfa na wokɔhyia ɔka wɔde obi na kan yɛ sɛ sɔfo panyin na kan yɛ atoro mɛnyɛ wadwe sɛ wotwa ntoro afa wo ho adi o mɛdi kan ka kyerɛ sɛ yɛwɔ owuo mmienu yɛwɔ owu a yɛfrɛ ne sɛn te ase owuo nti wobɛtumi atena ase nso na nyame ama wawu ebi to Adam odi kan yɛnhwɛ Acts chapter 5 ɛnkyɛ me de nyame asɛm ɔbɛwie Acts chapter 5 asomafo no nnwuma ɛtim nom kyekyɛmu baako kɔsi du baako na ɔbarima bi a ne din de Anania ne ne yere Safira saa ɔbarima no na ɔyɛ men's fellowship member na ɔyɛ elder ɔyɛ deacon ɛwɔ nyame asɔre fie na ɔba asɔre paa asɔre dan no nyinaa ɔno na ɔtɔ asase no nyinaa si asɔre dan no de ma Awurade Nyankopɔn ɛfiri sɛ na ɔyɛ popular na ne yere Safira akɔtɔn asase ɔyɛ dan ɔne ne yere Safira akɔtɔn asase ɔne ne yere Safira akɔtɔn deɛ bɛn asase bi na oyi tiradeɛ no bi sie na kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ Ananias nyɛ hiani ɔyɛ ɔdefoɔ oyi sika no bi ɔne ne yere de sie yɛ na ne yere nso so yɛ Cedar mɛkuo ni na ɔde wɔfa bi blɛ asoma ɛna ɔde ɛfa bi ba brɛ asomafoɔ no na Petro kan sɛ Ananias adɛnti na Satan ahyɛ adɛnti wɔn wɛda oyi so yɛ obi a ɔtwa ntoro bi a Satan ɛna ahyɛ no wɔn sɛ yɛkɔɔ John no Yesu na ɛka wo ɔsɛ obi a ɔtwa ntoro bi a yɛ borɔnsam nana de ɔtwa ntoro bi a no ɔne borɔnsam nana fi sɛ borɔnsam no n'agya no ɔno na ɔyɛ atorofo nyinaa agya godfather of lies wote ne yie baa enti ɛnɛ Peter so refers sɛ adɛnti na wama kwan ama Satan enti obi a ɔno watimi akɔtɔn n'asase akokuru sika ne nyinaa sɛ ɔde bɛboa Awurade adwuma saa nipa no yɛfrɛ sɛ Satan bɛwura ne mu na deɛ ɔno no ɔmfa sika bi amɛboa enti ɛnyɛ yɛ generation nkoa na yɛboa nyame adwuma o enti ɛyɛ wo sɛ wogyae nyame adwuma boa a nyame adwuma bɛsɛe a ɛyɛ wo sɛ asafo no wogyae a nyame asɔre no ntimi nkɔ so a obi a ɔbɛwowɔ ntwɛtwɛdɛ sɛ yaa ɔbɛteta ko na borɔnsam nyame ama borɔnsam asɛe asomafoɔ berɛ so no Bible sɛ bi tontɔn wɔ asase ebi tɔn wɔ fie obi tontɔn wɔ n'agyapadeɛ de sika no nyinaa bɛgu asomafoɔ no n'ase sɛ monyɛ dan momfa mmoa sɛnea ɛbɛyɛ Kristo asafo sie no saa berɛ na Yesu ewu kɔ dadadada yɛnyɛ nɛ nkoa na yɛboa Awurade adwuma nti sɛ wowɔ ammoa nyame bɛka obi akoma ama na abɛboa bɔ nsɛm wɔ hɔ ma me na mmoa yɛba nyame fie sɛ yɛse foul phone message ba se a share ɛwɔ space no so na like page no ma wo comment na obi aso ntie na deɛ wodi namfofoɔ bi akyi akɔwura kuo bi mu wagya ne ma wɔ fie a ne ma no ɛsɛ no n'ani aba ne ho so akɔtwa ne din wɔ kuo no mu wɔsɛ wonhyɛ ɛno bi problem a wɔnyɛ nyinaa yɛ kuo bi a wakɔjoin na kuo no yɛaba yɛama ama no aboro so ɔyɛ 1 billion 100,000 Ghana cedi 50,000 na saa 50,000 na ɛntimi ntɔ nkwa. Praise him the Lord. Ananias ɛnɛ ne yere da so wɔ Kristo asafo mu ɔmo wɔ Church of Pentecost mu Roman Catholic Church CAC Methodist Cedar ɛne nsɔre aka na ɔmo da so wɔ asɔre deɛ ɔbɛba paa aso toro paa deɛ ɔbɛtwa anɔpa yi kora wo hwɛ me a wotie mu atwa ntoro ansa na wɔba so yɛntie mfa so a ɛwɔ ntoro twa wɔatwa ntoro ama kuo a ɔkɔdwɔn yɛ no
kuo no watwa ntoro ma nipa na ho keka wo kuo no nyina na ba ma bu wo jama no se ene ye de ma wo se ya ono so wo ntime nye yentie Adentina Satan abɛhyɛ wo mu akoma ma se bedi atoro kyerɛ wo konkono bra na bedi atoro enti obi ti nyame fie twa ntoro kora ɛnha no ɔse Satan ahyɛ wo akoma mu sɛ bra na bedi atoro enti mibisa sɛ tama Anania so kɔɔ hɔ no na he na Nyankopɔn gyina he na Honhom Kronkron gyina wa mo Peter na mo ne din yo sɛ adentina Satan abɛwura wo mu sɛ betwa ntoro kyerɛ me Peter o ɔse adentina Satan abɛwura wo mu sɛ betwa ntoro kyerɛ Honhom Kronkron enti yɛ mo bebre bɔne bi a yɛyɛ ntoro bi a yɛtwa no yɛntwɛ saa ntoro no yɛnyɛ ntie nipa yɛtie Nyankopɔn yɛtie Nyame ho wanti banka amen koraa amen nɛsɛ wanti banka amen koraa amen to aso ɔsɔfo na wayi ne tiradeɛ no bi na wayi tiradeɛ no bi ayɛ dan ɛde asi ɛwɔ hɔ no na nya wo de a na wotɔ ne yɛ no nso so ɛni wo a wo nsɛm ɛnyɛ wo a wo nsɛm na ɛwɔ adan na wofa saa adwene yi adan nti na wofa saa adwene ɛnɛ obi de ne ho akɔbɔ obi enti youth yɛpɔn youth ni sɛ yɛpɛ nipa no wa WhatsApp no yɛte asɔre dɛm sɛ ɛnɛ yɛn kɔkɔ gyame ha enti announcement by say yɛpɔn youth foɔ bɛyɛ dan ɛbɛhyia koraa no wɔdi kan pie dada wa WhatsApp no sɛ ma yɛn kɔ ntɛm ɔde ne ho akɔbɔ odi de sɛ magu ɔnkɔ bio ɔde ne ho akɔbɔ obi prayer tower no ɔmɔ bio ɔde ne ho akɔbɔ obi asɔre adeɛ bi ɔmfa ne ho nyim bio sɛ asɔre Bible sɛ obi su a yɛne ne nso enti asɔre a ɔwɔ mu nya yi a ɛyɛ asafotoɔ no nyinaa ne yɛkɔ akɔyɛ dɛn akɔhyɛ Nyankopɔn ɛno na kyerɛ Nyankopɔn Sompa ba ɔsɛ deɛ ɔsu no yɛne ne nso ɛyie ne ba ya na wabɔ n'aso sɛ wɔma yɛkɔ na wofi sɛ Nyankopɔn na nipa na ɔyɛ no ɛnyɛ Cedar asafo no yɛ a yɛwɔ dɛm nyinaa asafo no yɛn nyinaa yɛbɛto Nyankopɔn yɛn nyinaa yɛbɛyɛ dɛn yɛbɛgya no ho akɔ asafo yi a megyina ho ɛnɛ mefiri ha yiaa mekɔ Charlo Cathedral ɛyɛ me oluma me sɔfo panyin deɛ ɔde ɛmu gu me so ɛhyɛ me sɔfoɔ ɛyɛ emeritus no ankasa ɛnɛ yɛ retire no wantena fie mabrɛ the 79th birthday enti me nso so bɛyɛ kakra no yɛbɛ retire me ɔn nso so yɛbɛ retire ɛbɛyɛ kakra ɔpɛ sɛ wobɛba asɔre a wontimi mma bio enti manamfofo nwura wo mu ma nipa twa ntoro nsɛm kyerɛ kɔntɔmpo a ne nokora yɛ dɛn ɛsɛ wokyiri kooko nanso woyɛ dɛn wone dɛma wokyiri adoa nso wodi adoa ɔsɔfo to aso ɔsɛ ɛnyɛ nipa na wadi atoro akyerɛ ɛnyɛ nipa na wadi atoro akyerɛ no na ɛyɛ Onyankopɔn na yɛ Nyankopɔn na wadi atoro akyerɛ no na nani ate nsɛm yi na nani ate nsɛm no wieyɛ no ɔhwe ase wu ɔhwe ase tetɔ fam wuyɛ na ehu kɛseɛ baa wɔn a ehu kɛseɛ baa ɔmo a mo hɔ nyinaa mu na mmeranteɛ no sɔre kyekyere no na mmeranteɛ no sɔre kyekyere no na wɔde ne firi adi na kɔsie ɔde no ne firi adi ekosie no na baa sɛ ɛbɛyɛ nɔnhwere mmiɛnsa na akyire baa sɛ bɛyɛ dɔnhwere sɛn mmiɛnsa akyire mmiɛnsa after 3 hours time na yere a na onnim deɛ asie no ne nso yere a ɔnnim deɛ esie no ɛbaa mu ɛbɛn mu na Petro busaa no sɛ na Petro sɛ bisa sɛ mɛwura mɛko ni motɔn asase no gye saa ana ɛma yɛ som o ɔka kyerɛ Peter sɛ yɛ som ama Awurade ɛma yɛ som o yɛ som ama Awurade ɔsɛ na wokuro abɔ me amanneɛ sɛ matɔn asase bi na wokuro ka sɛ sɛn na motɔn no ɔsɔfo ɔsɛ sɛn ka kyerɛ me ka kyerɛ me na ɔsɛ ane saa ɔsɛ ane saa pɛpɛpɛpɛ na Petro ka kyerɛ no sɛ na Petro ka kyerɛ mɛko ne sɛ adɛn na moayɛ anokorɔ adɛn na wo ne wo kuruma yɛ anokorɔ sɛ mobɛsɔ Awurade honhom sɛ ahwɛ mobɛsɔ tie hɔ na mepɛ sɛ ɔhyɛ no so baabi ahintasɛm no wɔ no number 1 Peter ɛka kyerɛ Anania sɛ wotwa ntorɔ ayɛ dɛn ɛtia nkorɔ number 2 ne yere baayɛ no sɛ ɔnka kyerɛ sɛ adɛn nti na woba bɛtwa ntorɔ akyerɛ me sɔfo ɛna wabɛgyina me sɔfo oluma m'anim na wotwa ntorɔ ansa yi so ɔsɛ adɛn nti na moayɛ anokorɔ sɛ moyɛ dɛn motwa ntorɔ akyetia hwan
Awurade. Asofo kai Mo be so Awurade honhom ahwe. Enti ose adenti na onu kunu aya no kro se mo ba be so Awurade ahwe. Enti ye woni pa bebre oba nyame fi obe so Awurade na. Enye som na oba be so. Obe so nyame. De bio problem. So hwe won na okosie wo kunu no. Omo kosie wo kunu no. Omo nan etieti aboboa. Omo nan na tintim aboboa. Na obesoa won so afili ade. Won so you will die. Na mono mo ho a wo hwe ase. Na mono mo ho a wo hwe ase. Ewu. Na mrantie ne ba be hu se wo wuo no. Mrantie ne ba be hu se wo wuo no. Oso a ono so fira de kosie no ne ku. Ono so. Ne ho kese ka asafo no ne ho kese e ka asafo no. Etimre bia ya me ka kire se akatua no ye mienu. Ye wa akatua ye nya na asase we so. Na ye wa akatua ye nya no wo heaven. Ye nya no ye wu achi. Enti adenti na wo ya adoye. Adenti na wo ko children so. Adenti na wo ye mobulu ho ade. Adenti na no ya ye nuanu muslimi ho. Omo ye den, omo ye balaka de sala kese, omo ye sala kese. Ebi kum na edwe chicheye. Ni nyina so omo kotu free eye onyame asem o Genesis chapter 22. Emara Abraham nyankopon kastre ne so onfa ne ba Isaac enkobo ohyewa fode no. A onyankopon e ka kire se mamfa won sanka oba no. Na emom hwe doto no mu. Twanyini no koyi no afa no bebo afore. Eno na kremofo gyina so a omode ye omo sala kese no. Wonni mo bi oye Muslim na bisa na adenti na omo yesa ade no afọre so mo ni so omo yesa ye de na omo benye nhira afiri Nyankopon nkyere omo benye nhira so wa asase we so omo ni ama be koyi enunti na omo yesa ade nti wo a wo hwam ya wo tie me ade na wo ye na wonte ase se du kwasi ada wa sori aba asori na wonte ase edru se obeba asori ntem na wonte ase wo a wabi company obi ama asori wadwuma ntem a oyesa afọ ne se wo from 6 na wadware wi a otu ne ka okọ adwuma enti me ka say hear the word of God, believe the word. Anya se wutie nyame asem na me kaka ji asem ne di na me se owuo no ye mienu aketua no ye mienu ya waketua ye finance assess enti wo gidie se okọ children so ma ya adoya nyame be hira wo adebone ba beto a emeto na woni gidie soso se Nyankopon no soso na wodi na asem so a ono so sa nhira na waka ho asem na de wuni no se obi soso ya so oden etia na asem na no de wuni gidie wo sa obo nyame so ko a de beto no so de wuni o se no men kan de oye urade adwuma ba biara te ya misroma ni pebi se na odi nyame adwuma di ago. I fear for those people. So be odi nyame adwuma eye edi ago say nyame adwuma say ha won fa tako ewiakete anajo nyame betua wo so ka say na wadwuma esiti me de nyame asemo e ba wiye enti say na ohu say obi num tramo red num wi kokea na okase asimesidia oye Sompa no sa na won tora wodie ni nyina so nyame hu se wo so ya Sompa nyame qualify atroti e de ka wudi fo ni adwumfo into Revelation chapter 21 verse 8 na also for kangi the person was sorry it is as a bompai Adifo adisem. Shall we all be on our feet? Aduane ba ko chemu anwatwe na hufo ose obi oye ehufo ene wona wonye nie obi bia onyi nie ne achiwade yefo obi bia oye achiwade awudifo enwamamofo adutofo abosomsomfo ne atorofo nyina what did the America benya won chefa otade atorofo nyina enti me so one day ene ye won level 3 ena amanfo daadaa enti amawo no anu ojo the ultimate year obi akora say fast na twem ena mpa bo gidigidi no kora twem Yesu Kristo ye nyame ba no kora bo mpa na fifiri
nyame nhyira wo a wohwɛ yɛn a wotie yɛn wɔ space no so nyame nyɛ ɔkɛse Amen. bɔ mmɔden a sɛ wobɛsakyera yɛ meka kyerɛ no sɛ nyame na ɛde woba asase so asakyera fa onyame asɛm ne adwuma mentie nipa ɔsɛ nnome nka ɔne nko a ɔde ne ho to nipa so na nhyira nka ɔne nko a ɔde ne ho to asafo ɔbade so nyame nhyira the message shall be continued. Shalom. Peace. Pagya nsɛm ni nyinaa kɔ soro ɛmra nnwomtoɔ no kɔ so no nyame asɛm na aba nyɛ nipa asɛm sɛnea ɔsete asɛm no ase biara fa yɛ dɛn wo ne nyame fa nkasa obi a wodi asɛm no mu fɔ wo asɛm wodi mu fɔ maka deɛ yɛakyerɛ wo onipa baabi bi ɔpɛ yɛ firi biara anɔpa maka deɛ sɛ yɛakyerɛ wohyɛ wo dan mu sɛ wote wo kaa mu wo onipa ba wo ne nyame nkasa fa asɛm no nante na yɛ kronkron na yɛ kronkron maka deɛ yɛakyerɛ wo ma nyame nte wo ne maka deɛ yɛakyerɛ let God hear your voice wo onipa maka deɛ yɛakyerɛ wo onipa ba anɔpa fa asɛm no nante na yɛ kronkron na yɛ kronkron maka deɛ yɛakyerɛ wo anɔpa nante basa yɛ kronkron yɛ kronkron maka deɛ yɛakyerɛ wo nante basa yɛ kronkron yɛ kronkron maka deɛ yɛakyerɛ wo ma nyame nte wo ne ma nyame nte wo ne maka deɛ yɛakyerɛ wo ma nyame nte wo ne onipa ba deɛ wano no bɔ mpaeɛ anɔpa maka deɛ yɛakyerɛ wo deɛ wano maka deɛ yɛakyerɛ wo onipa ba yeyeye asɛm no nante na yɛ kronkron na yɛ kronkron maka deɛ yɛakyerɛ wo menante basa yɛ kronkron na yɛ kronkron maka deɛ yɛakyerɛ wo saa bere a wakɔ awurade anim awie bible sɛ yɛn akoma mu yɛ fa yɛde nam yɛ ɛkɔ adom ahengua n'anim na deɛ ebi sɛ awurade biara awurade yɛ ma yɛn na wɔtwe nkyɛ ba ɛmo nsɛm no dɔɔso ɛnɛ kame ayɛ sɛ mo a mowɔ Europe ne Asia ne America ne yɛnim sɛnea Ghana accident si kum nipa de sia no menim sɛ mo hɔ no so ɛwɔ hɔ a na Ghana accident gye nipa ɛnkɔ afiri wɔn nsɛm robbers attack ɛna yadeɛ hɛ nipa owu yadeɛ bronsam yadeɛ ntɔ yadeɛ yɛbɔ mpaeɛ prayer cover na wɔtwe yɛbɔ mpaeɛ wobɛpagya wo nsɛm mmienu nyinaa akɔ soro oyo wopagya wo nsɛm mmienu nyinaa akɔ soro yɛbɔ mpaeɛ aka kyerɛ Awurade sɛ na wɔtwe baabi bi a wo kunu nam baabi bi a wo yere nam baabi bi a wo ma nam yɛ mu bebree yɛ ma akɔ akɔtwerɛ exams BCE yɛbɛwie wobɛte yɛ sɛ obi bɛawu wobɛte yɛ sɛ kaa bobi yɛbɔ mpaeɛ prayer cover sɛ na wɔtwe any evil agenda ọbrọnsam hyehyɛ yɛ biara ɛna wotɔ mu gya wosɛɛ no Bible sɛ yɛnsi bronsam kwan na ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛdwa no biawa no bɔ mpaeɛ
Lepeledo Sataya. Jesus. Empire toss me, you know. A you empire. Ye bompire ama safuma etukwan. E will be mine so be cross so ye bompire ama. O bompire ama webusia ebi wa kwentum ebi ni hebi won kran obi won mine foforo so. O bompire e de ama oma e wo skusu apon ahoduo mo. Ye bompire Afri Children's Ministry so. Mesin nra me ankasa me hu victim si wo manim obi kan so okwa ayi aba wakra ne kuro wakra ne yere ayi ase mframa bo canopy etutu ye bi boni tim ne to ho enra omorase no ye free ho nyina na oxygen si ne so me bompa ye se erade je ne nkwansi ho ye bompa ye se obonefo no hwehwe ye bi afa asafo no ho asafo ma ho wana watu kwan wana obi man so wabusuafo ho o ma ne wo nana no mukru no wo yire wo namfofo ho erade mo ho pai obu a oba ho ye ne dan asore omba o ye ne dan o me bompa anso bibi to na o de how beto so wabusua ne unua bebe to na o be sai wo mre bompa ye se adebone ne da ye bone aya so na wotwe nyina ye twetwa mu pray prayer cover da ye bone na wotwe nyina Cedar yari ewo ni kala du sataya ye twetwa ni kala du sataya le kala ya dala dada ya dada dada ya dada dada ya dada dada ya dada dada we call Asada ya dada dada ya dada dada ya dada dada we call Asata ya dada dada ya Empire etwato ene wagyaw de o nyina abesom nyankopon yes onyankopon kasa kire ye gyanom wo Misraim asase so se ohaw ne amane a ode begu Misraim fo so no Israel fo ne de omfa bi nwo mo so na Israel fo no ono nyankopon ye won yare safo eti ensese bosom wi ni na wotwe de beto bi o onsom nyame nkwa asore na ensese wo ebeto wo Yesu kan Matthew chapter 11 verse 28 yede yakoma so ade ba urade o se wo a wa ye aduma bre na waso ane so a wo komu pu o se bra ne nchen na obesue wo na obema wa home enti fa onsam de ni nyina egu ti so se na Yesu kan o se ya so ane so bo yade waso yade ane so ache da ye Sompa sabasa sikasema ne so a ebusiam petuwo da ye bone no titi wododo wo de wakoma so ade akwa urade no bo ye usikasem obo ya wo ba obo ya wo kunu obo ya wo yire obo ya wo nua eno na